Onipa memfa bone empri enya adea enya wodia na wo haw eno no me ama oso. Ti topic ni ye ne di mechi kopem bra mewie message no. Memfa bone anase emfa kwan bone so. That's the key word. Emfa kwan bone so. Empri nya adea enya wodia na wo haw ne no me bi ama oso. Dienti a me pese ena nwumere yi arofo no ma me no mohia me no utu sa na mo wi ene se wo hwe wiase we ni atim ene enema ekoso ene nia esisi a ekamia ye se enipa bebre ene te ewia we ase a bebre nam kwan bone so enibra bone so pesami nkum nyanti ade anya ne dia no wafa kotikwa bi so agye aboso a wonim se enedie na so mu adwo no bere me ka kire wo se Kristo Yesu asemu no onipa bia befa kwan bone so apre agye ade a enya wodie bia no wabra bono unya mu ani gye nkosi awie yeda ayenkom hye e wo tworo no mekotu atkan kire wo ye kasai obi enye wono nananka oba beye wo hene a wote akonwa kese so e woni mamu tie nie nanso obi etime fa kuntuna sikotuetue sika emene pabi no apepere ne ho a no wanya nipa bi abebo ni chidon odefo na no odefo na no odefo na no odefo na no ebewi ase ampa akonwa anya na dia no na obetena so se ohempon isanse akonwa ne anya ne dia nti na enuru ne so no afa kwati kwa betena so nti de dikai ade bia woye bia no enhyira mfire mu ma de tosum yenu se nipa koro no enya de so obetena konwa no so anyina che de tosum yensa enuabo ne nnome a ekotwi ko breman ebi beda no so obi ye minister obi ye MP position no awowo no utumi se nya ne dia nanso sikani bre ene abrabomu niam bia etoda inipa bi anwene nkwakiri ne eto di akiri nti obi aba begye saa akonwa na tena so anase position na tena so a isanse anya ne dia nti onim hu nim de ana nkampese odi adini dwuma e woni mpesua so ana nipa bia nso no se dwuma de ya hye won sane se nya wo de na afo so ya unya honhon konkro ne hu nim de mfanye eto manfo kura edome ebu odua ema wabraba wo bo nyina na eye basa obi apre ne ho afa kwati bone apre no nam kwan bone so agiade anya ne dia ene yare dan so wa yare enura woton enye nuketoa asofudie no enuru so enso obi timi wura kuntuna sikotuetue sika mani pabi ebe wi ase no abegye asofu adwuma ene beba no so no ne de nima kogu ase ne de beba no so ne de nima kogu ase me say top increase emfa bone emfa kwan bone so emprinya adea enya wodia ai ana den de makase efuo no megye na megye no kokofuo no mia na megye obetimi afa kwan bone so akum nipa no agena japade aboso ahyase no obegye wani yes obegye wani
but onipa bi a wote se bia no hunu se wa wie ye ebeye basa ebie sisi bebre obo timi fa kwambone so no akokum obi otimi fa kwambone so na wakotwa nkontompo wakoka asem bi ne ye yi nipa na fira dwumam na ono no abetake that position orofo hunu se unya awie ye pata. Men try that. You can't say abraboni bi da. Na se what to sana mono awu obi ase ade ne nya wo dia na ebia ban se mpacha wo life no so what to sana mono akọwu obi ase position enya wo dia wakoka wo nipa no asem wagunani mu ase ama ya je position ne dia maw. You may not escort free. Ade enya wo dia se wo se wo beje a orofo unya asomdwe emberefo kura ne kan se baabi ase ya de tore amfa nto honoma efirito ete dodo e wo life so ebia na obi piepie watiko ebia na wanya support bi e wo background bisa ho se eye wo e na wo fata eye wo e na wo fata se adwuma de ne de hya wonsa eduru wo so we are the chosen one. So when you're the chosen one, there, a man will be empushiu, enkogura, anamuntu bim, ema dachi, eno me ema also. Bibire tutu anamono, ene omayare de dadem. Bibire tutu anamon, ewa sa kwa so, stroke kwa chichi binom. Bibire tutu anamobi, ama adiane nyane dia, wafa kweti kwa ebe so, inipenti. Ene make us say eningwase mu ningwase atono obida ho kire mu a de wodi kura no onya efise ade anya wodi ano se wo se wodi kwati kwa bi ubetua bribe ubenya nipa bi amoma bochidom no ma ye yodom no akogye a ensunsanso bone ne wo haw ne amane a ebeba wo so no enya asem papa. Eti wey ni message ya ena nwumre me pesa me ne wudi ho nkobo na wahwe ho yie 2026 ya yawuro mu ye nuru baabi a ma wani na ho na abrabo na wo bo no pene de wo wo so baabi awurade apagya wakoduro no accept it dwumadi awurade de ahye wonsa no tinamu se ye awurade pese wo no abema wo so abere no so a wo behu mankwati Kristo enkwati de watworo enkwati de wahyato ho emfa kwati kwanso enkohwim obi eto akonwa enkwaji ni position no abra enya wodea obi yo ba kama esese nko ono ankasa nya botre na obompa ya kire awurade na awurade yi ne so ne boafo ene de obetimi na bobra ompewu na otetare obi de ho oba fofra adamfo na onsoso wonim hwe na ode na koma madamfo de oyo na wagya fia ma no na ode ne ki ma no o na bi wura so na nkwamu ba ene ko hiti nkwan ma me beduru wo sesi a na wagye na di ono so adwenbone woni tirimuti na ni beba na ho so no na we sign na damfo no ho akwaje obi kuru ekuru de obegye yes wona ne be ko street kibabu yi obegye o twibi fa ne sianse na so twibi tinkomo ni yo o twibi fa ne sianse na so twibi Smirnoff malt Guinness beer na ewiasefo nwum yi no mo bo ene na obenye mu anigye o ene na obenye mu anigye nanso kai se esum na bi ewo wanimu a obefesi ansa na waka wonsa agubo wise kwan ya wo fa so a ukotu sa na mo no anso awurade ani eni awurade aginam eti message ni say emfa kwan bone so emprinya ade a enya wodea na enome
ama wo so, enome anka wo fie, enome anka wo ma, enome mo nome amese wabrabo nyina so. Obi atu sa na mo no be ne wo da fiase ne nkwa na nyina. Yes. Wo tua na mo no abe ne wo da fiase ne nkwa na nyina. O hu na wiata ko pem se obi wu afrata asfa asase so. Owura bi ba asfa asase so. Obebo obra. Na opre ne ho etua na mo efe kuntuna se ade a enya ne dia okopre eje na dia woje ye no enome betka na brabo enome se ni nyina so e ma kwan wo fa so wu ye kura no na eye ni wase wu adufuru pade eda wu afa mekuna fafie empenifo ne kan se aboa odwan anase aboa nantwi ana aboa ponko ne dua ankane to a okomfo a wokom mfikyire bodua no ebedi wona ebedi wonsam enahe bidine ku aduro so mekobo ne dam adwuma mu position ti ma me nkobo ne dam ma me fa wurefre nto no so ade anya wodea sa wo so befa kwati kwai ade a mepachew enuru so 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 befa kwati kwai bone kwai so a emfiri kristo awurade tumi nka ho enuru wo so na se wo se wo de wiase ne konti opa ho anya ope diage after all the open na be ye usikanti obetu sa na mo no a odofo funya sundue ewo asetena mu da etimitu adofromfo ema wo bi nkasa nkyerɛw ema wo bi nye wo yodum ade enuru so no empere ho nkɔ ade anya wo dia no enyo adwen sɛ okwa akɔgye na unim nia ebata ho unim de beba unim daache de bewio yankɔ babrum yensua de miana mekenka babrum because mini kumase metu kwai ana mo kumase kura na mo fia miana me am life na makenka babrum ne yakuanim salvation our dwumadi na ugu so awutie na evangelist ojewra ana mepache otemenka kumase sokoba wood village osofo defo jacob eche asafom ne wo wukwere bia yeshia bompa e memenda ya sorry if you be watch night all life no so abetima share obetima request abegina so oba no mute ho ne nyina ne etie urade asem topic ne say mfa bone emprinya adea enya wodia na wo haw eno no me amauso mfa kwambone so whatever I mean children so said be ya tambia no metimi mfa kwambone so mfa kwambone so yes mfa kwambone so emprinya adea enya wodia na dachi wanu hu na nunguase kese ama meto yenhwe the book of Judges atebufo ngoma etia eye enwotwe yemo ye aduonu enkono Judges chapter 8 verse number 29 me ka asem ketewa bi ho me wi anama jumpe eko chapter 9 wose na Yoas ba Jeruba esim ekotena ne fie verse 30 na Gideon o mmerema emammerema edioson ya wofiri na sinim efrise na o yerenum pi 31 na ne mpena owo sikim no nso na ne mpena owo sikim no nso owo obabarema bi ema no na otu ne din Abimelech. See, Judges chapter 8 verse number 30. Judges chapter 8 verse number 30. Or say,
na Gideon, Mommy Mary, God bless you, welcome. We do have to a message, God bless you. Your first shoot and a year can can. Topic and say, and Fakwam Boneso, Empre enya adia, me pacho, enya wodia. Enipa bebre enam kwambone so pre hwehwe ade a enye omodia na omadi so na saafo no omo yesa nyema ni nyina no omo nya wieye papa omo nya wieye pa enti adofonom we ebisi trokunum ancient time owura bi tusa na mo ne bi awie no amoa no ahyase ne de oho beto ahyase ne de problem bi ammo ebe wadwen se eno ano no eso akata kwambone a ofa so a okum obi agi na dwapade obi ehu but awurade edi mu atemuo ani mu aketua bone bebere wansa na wawu etima wo bi ntufo e wo life yi so se nipa kro no ena o baby adri de ena o ben ni de ene ekọ na eyamfa kwati kwan so se wo na wo so maame no wo na wo so papa no eti wodi na chiache wo na watete na jana nyina wodi papa echi saa ehwe kokofuo hwankafuo hwemefuo hwensase ene adan a wasisie enti ba ya fa kuntuna sibi na koyo forge will koye forge will bi na wodi ni meda so na afei emeya wodia anase ne mano yenko baabi na yenko bo madam yenko beni ana yenko kurasi baabi ase na omukoyi yenko se wo madwen yenko chim nipa na dwene na ni bibia na emra wo so ewiase japade enti se yensi wo hene na se waaso besi wo hene a odofo hunu se eniema betoto wo no unyemu ani giada se yensi wo hene na se wankasa pese obo ho safo hene a enugwase eto wo no obi antimi nyina wachi saa niema ne koso bebre ewo nei atasefo asase abrabo a yebo no emfa kwambone so mpade anya wo de o mekuna je masena je mame nkose ne nkyira adwuma pani na me mehye position no mame ntwa entronto no so ye gi adwuma ne film sem a ye de mame a eno ano no wasi Judges chapter 8 verse number 30 wasina owura bia na ye frɛ ni Gideon na o mema ono ankasa achim wonum awowo mu emema makomako aduoson 70 efiri se na Gideon ewo yerenum bebre etitibire mu no na awurade asem no na aware dodo inti amra na awurade encheke ho etitibire mu Gideon woni awurade nante awurade fa no so ekonkodema Israel eye niema bebre agi Israel foforo matamfo nsem Bible say Gideon na owo yerenum bebre ete yerenum anu owo ni nti no owo emema nko amanka ho mema nko 70 emema 70 na chi no Gideon kofa mpena bi na ne mpena no na owo kuro bi a yefre ni Sikimu eho na Jacob ene ne mano ekobo sesen samokaya mebeka won story Dina okohu Sikim omukotena kuro mu no na one na masase no so se mam kohwe asase no so fo ma se de omse bobra ene sirom sisiesi omo ho opi abontea na abrante bi efre ni Sikim kuro mu no ne papa omu ne wosika a omu di kuro no so omu ne wosika ena Sikim edada Dina ohun no to ne merade na ode ne kohye de no wurepu girl ana one ne die tienkumori enti Sikim eye nipadin wo mo na achichiri kuro no enti wo mudin ebeka kuro no ana ewo ho ebisi ne enti ebra Gideon owo yere no ma ono omote a omo wo mama no mama akomako 70 Bible say 70 na chi no Gideon ekotwe mpena ewu Sikim kuro duam
ena nempra no wo abrantie bi ma no sa abrantie na nempra no wo ma no ye befre no eye Abimelech ye befre no Abimelech enti wono no ye mpena ba enti Gideon mema eye 70 enti wono na beka ho 71 but wono no free different mother ne maame ya anya no ho ade mpena ba Gideon kutwa no ho ena nyinse ba no wo ma Gideon. Bible says verse 33 na Gideon wi na Israel fori nyina kodi bare mochi awadwamamom na ofa beretin ede ne ye worma nyame etebra Gideon ne bere so ya owuye no Israel fo po awurade ena mo sa kodi abosom huhuru echi Gideon wu hwan ena ebedi na de me say odofo ema wo bi mo waso emu bi nka nkyerɛ se enti wo ana ebia wo sefata Gideon ewu hwan na ebedi Gideon ade ama watoa abrabo na Gideon eboso. Judges chapter 9 verse number 1. Gideon position ato enei oba busua ma on say busua timihia ye se obi awu ebi busua pani a oti akonwa so wowu ejesese enya ne nsi anamu obi ye papa wowu agya na japade ne ma ho esese enya de obi di na de enti Gideon wu ama akonwa to anase ni position no esese yenya obi eye ne mem na sinimu na yafa obi ema ne bedi Gideon ade na adwuma ene modema obeboye no otoa so enipa makomako 70. Who is the chosen one? Afi ne mpraba no so aba abeka 71. Who is the chosen one among the 71 men? Emema makomako 71. Why na ebe succeed ne papa? Tinkomuni emema makomako 71. Why na ebe di ne papa de? Such challenges koso ewo bebremu ewa asase so. Me say emfa kwan bone so enkwaje ade anya wo de o. Ade nuru so. Ade anya wo de a ema wo bi na adaw. Emfa adwene bi nhye wutirim. Ubetima ye bapani na so na mepacho adwuma bi wo ma enye wona esese wo ye. Ubetimi ni sofo bia nante ache asore kwa yete kura na woka ho. Yete asore no wo konsuo ebo pikas wo ye niam bebre eye wo kura na ma asafo no kura timie bete no nkyere se asofudi aba chenchena yemfama hunhum no wonyina so te sei ewurade ne twunsu obi ma ne di dwuma bi emfa yemfa nipa peso enye biribi. It is one shey na wo de honam be bata ho na wo ka se oh media matena saforo ma che oh media mini sofia na ntia che ana wan na duru me so de chenchina maya e bia na wo yentwusu hunu se adwuma na wo kwa akoye no isan se ewurade abasa ni wachi na yentwusu na de honam ene niam bi na ekowura mu ntino hunu se o hawo ne amane bebre na befem obi abaye sofo enye ono na we the chosen one ene onya hotoda yare mpa no etete no enura woto position a enya ne dia wo adwumam enya ne dia wo kotue sika bi wo sumase a wo befro abanwa kese na obeye managing director wabeye ho ahwan nursing mu teacher mu position wo do bebre me de na me pese mabobo because e brenity wan kasa wonim bi se de me ken obi atu sana mo no onya so wieda adentia if you say eni ni antwe ni akoma pa nyina ni wachi eni adwempa eni akoma pa nyina eni wachi
enti Gideon watoa nananom wansie do ne dwumadie nyina berawie yakosie no esese yenya ne nsia na mu ema obeto adwuma no so emema makoma sa nipa 71 wan ye twu so no amara beto adwuma no so ono ankasa na sinu ma ejama ma 70 efiri ma me kro papa kro omo ho ena empena baba akọ ono so ewofa wan ye de man yentie Judges chapter 9 verse number 1 was ena Yeruba ba Abimelech eko Sikim nena enuanom enchen na okachire wonom ene nena najefie abusua nyina se monkangu Sikimfo nyina so se de ewo hen ana eyemamo se Jeruba mabema edioson no nyina bedi moso anase obako obenita. God bless you. Kristo ma dofo ma yeshia afutu semene nkyerɛkyerɛ nsɛm a egina Bible mu anase ensema me ne wo kan mom yentie ne ye wo life so ahye ma afoforo obetima request be gina so be se emfa kwambone so mprinya ade anya wode ade o ene obeje wani obetoto cars akesi adedem obeko programs ya beje yoyoyo adwumanim obenya asudwie obi be ware obi obema bi be ware ababa wabi na huya hukuntransem na nipa bi afefa kire na ya gye oba na firi ne nsam ya na komesika ni bi bra wudu sika akwaje obi yere bema bi ebe ware oba bi wudu sika fa kire akwaje oba no afiri bema ne nsam mabroni bi adena nya wodia na wudi sika akwaje no huru se wunya mu ani gye dawo efise perefo se adufudi ade edowu afa ade anya wodia se oso befa kwambone so anya sister wonto wo ade anya wodia bra se oso befa kwambone so anya unya wonto da se die nsuo ye no sa na wiaye sa wo se dua mu mokoku a ewurade odinani ehwew na ese bubo wa Abimelech ne maame nko wayempera ba omo papa wu esese woni abusua no anuafo ne nyina transe no mu ehunu de omo beye no afei wono na fachire akone maame nkyai ene ne maame abusuafo nkyai ne papa nka hu ne papa abusuafo no wanko omo wakone maame abusuafo nkyai ne maame demu bi okoye no okoka kire wo mo se Gideon me papa ne mba 70 no wo mo na mo peso mo nyina di mo so hene anase wo kontrol mo obedi ade anase nipa ba akopɛ e na mo pese odi mo so hwadwena wo ko kreti e de ato obusuafo ni tirim wase mo dehia ne me mo mogya ne me ade na me papa wuo na adedi abeto honom na moye din monsori o monsori na se mo nyina mo tamachi na me pacho Abimelech mitim bedi mi papa de a adwapade edin ahunya ni nyina beba mo so ma me ka kire wo fa onfari nansi fom tie nkomoni yiwo enne me se sa na ekoso enne isa brabo we ana ebinum di akire emfa wo so obetua sika wo sumase yes obetua sika e wo sumase na ode akogye ade no na se me pacho o life no so na ade bi ya wodea obi agye free wonsam ade bi ya wodea obi chinchim wonsa agye a hwe ne din na kora menka nkire no wodie wode ne kura wiase nyansa manenye no mfanko na na wiye beba manenye no mfanko na na wiye ye ebeba
manenye na omfanko ye na wie ebeba enya de se obeche ne boda tienie emfa kwambone so enkoje ade a anase emfa kwambone so empra ade a enya abra enya wodea ana enuru so nyabote na tie etwe awurade na de awurade pese o yema wo daache enwie peye eni biraba Gideon ba Abimelech a wo yem penaba otuanomon ekọ ne maame abusuam kọ ne maame abusuam awurade asem se okoye no wo se wone ne na ene na agya fie abusua nyina wo se oka kire wonom se monka ngu sikimfo nyina som se de wo hene ena eyema mo se Jeruba emabe ma de oso ni nyina bedi mo so hene ana so baako na monka ise mudompe ene monam ene me hwa someone jer ayi ye kan say Abimelech eka okosai ne maame abusuafo adwene wode apobi kwato mutirim wanam honam so ekochi mwoma dwene aba ono no so serebe ya oba bidi ade na wanya kwan aye niam ensese woye Judges chapter 9 verse number 3 2b was a monkai say mudompe ene monam eneme ena ni nuanom eka ne ho ensem yi nyina egu sikimfo nyina som na wonom akoma dane ebedi Abimelech yachi ena waka say oh yenuane wo verse 4 na wofa ba berit efie nwetebena adioson edemano na Abimelech edebo nipa ahuhufo eni harefo bi epa ema odi nachi tio ebra okokasa ede kire ne maame ene ne maame abusuafo ne wofa nom wose mumoja ne me etemomwa me na me medi akonwa no na medi akonwa no a eniema bebre ena mo nsabeka etemo pese ni pa 70 ene di mo so me na me ye kontonkron Abimelech monta machi sewa monta machi anti bo wunua no ma ne mo fa no ka kire won na omonya na me medi akonwa no na me papa Gideon ujane ma bebre Bible say obo modern convincing eye enuanom se wa ma niema manom ne ade ne maame side onuanom wo ho o convincing wo mo ene wo mo ko fa sika kese tio o mo ko fa sika kese ene wo nyanya adwen kro ene wo mo bo pa epe nipa bi ene wo mo bo eye Abimelech chidom sede na ekoso ya sede na ekoso ya obi abaye wo hene eti akonwa so akonwa na wote so no enya ne dia wakotua sika fahye ade wabedi akonwa obo ma sofudie enuru no so wafa kuntuna se akotua sika ama nipa bi ane yabo no sofo promotion bi wo adwumam enuru no so nanso wafa kuntuna se obabasia wakoda wo ma manager ene na da tienio manager ene na kwakoda ana me nya promotion wakotua bribe ewo sumase ene yede ya kan say position bi wa bam e de amano enkenuru no so kanya ne dia
na onipa bia wode sa brabo we bi besi wani so bia no ahyase ne de wo behu no se bibia ye okay ama wo bet wo daache enye daache atemu asem o awieye wo daache emfa kwambone so mpre enya ade enya wo dea na daache wonu ho daache wan fam san hye wonum aka se me hu yanka daache wa mo bena obietu sana mo no bi ene wogu ntem wanini nkwamfi amen obietu sana mo no bi ene mepacho bebre o de fiase obietu sana mo no bi ene mepacho bebre wanyaka kwanhia wo bubu ogudem obietu sana mo no bi ahokyire bi abeda no so no enya sanketo a abrabona ye wo no wani nso de wo de wurade peso de wotena no eno na mo adwene nkoso enuru wo so a empepere wo ho enuru so a mempepere wo ho enti abra Abimelek edi asam no koto na wofo anim no wo mo bo modern fa bosom sika wo mo fa sika bo modern pe sika wo mo wo bie tuatua sika ena wo mo de bo pa ye woni pa bebre ho no mo a wo mo ginawu. Yes. Ono de ode be ma no ne na ono ode be ono mfa ho utua sika ma na wo so nkokum obi kura obeye onya hihye bi no ha bi a ono mfa ho bi eni na ba bi ani pada onya gini sika ono mfa ho enu bi no omdidi na boto no Jezebel ni kunu Ahab etua sika ma nipa bi no mo bo mo pa ena mo kodi adanse eti a eye na kana say Nabot enum kokun no ede wiase yehu se wona wanhwe yi a obi betima agye ho contract no a poison obagye ho contract no ode asema to so obagye ho contract no aye bibi de atia woni munyam ene wa brabo ene wunyina so na Abimelek se wawie watua na mo ama wanya akitafo a omompe no kore ene mo fa kuntuna se kobo pa ene omu tua sika ma nipa bi ene omu di na chi ene omu ye ne yodium na new odihye na new odihye na new odihye ohini fatal position fatal wa na wo deserve ye de wo no obi ani chempe ana ene omu bonus amana ne Judges chapter 9. Judges chapter 9, verse number 4b. Wasina wafa barbarity fie nwete benadio son edman. Abozumu huo no sika e wo ho no ena wo sa poni bi. Tio nipa wo bedi ade abosonsum ne wonimu. Abosum sika hontie kro no sika hwe sika di abamu ya abamu mpanifo binom hwe o mani sika no sa de ye campaign abamu mpanifo binom o pese na no awia wo man sika no wo sa de ye campaign si ento abama man kasa dim se adwuma na wo beye na enya de so betimi aye nanso krono ne adwemboni ewo mu nti na wasafa kwan bi so no awia na obi kura timi wia sika sa na so ono adi ne botom sika tio ono adi ne botom sika ebeye campaign no atuatua sika ma nipa bi wo kuntuna se sumahye na wacheche niema oto abama ne wia sika na wade ma wa woje ya afi no ono abam okwete ne kawo wotene ka nyamfaso etenwa adwen se wo koje bribe ewo yi politician fu obi ho anu ato aba wo ene ma ene manya 1000 makwaje ena wo beto aba no a bia e be share envelope e de amount na odi meka no akwaje sister o ton woni munyam o ton wo kra o ton wo fa hodi e de amani pakro woni pa bia wo tua bribe wo sumase e de preposition bia hunu se ni trim adwempanim that person is a killer. Adentina wo tua sika mu obi se yanto abampama. Why? Dear why ye? Any dear wo ba be ye no, and I say
adansidie papa ye difa ho wo mpatam no ene na ye hwe so ato abama de waye ene esese ye hwe so to abama enye sika bere ne ebibifo no dodo no adwene mo ha ya nwene daache ya dwene ne eti ye to abaye ne primary a na obi ho pre no emu akrisofo binom ne ho pre ye ne asisika bia pie na okokikiki no akwaje no ato aba no kiki no akwaje obi timi je mprensa ojiwedie no ajiwedie odofo. It is a what is our mentality we nantia unu sha wo hawo man wo hawo timamufo wo hawo bronofo die wo fa kwambone so eprinya dia enya ne dia no eno me eno hawo mpane so Abimelech ne papa wu wani ne nuanom 70 ene wo kuro nim wayi wo mo papa ayi awie esese wo motena se na wo mo hwe hunu se wan ne fata se ye papa yinya ne nsi anamu wanya ne sawo eno okọ ne maame site ekotutugu wonu masum eno se ntemo pese nipa 70 we nyina ne bedemo so ana se nipa ba kope monkai se mo jana me menso no to amode so wofa anya hwe kura no wo de se me bedi akonwa no a ana position bedi mensa wofa minimum abraba wo bo ene bra wo bre minua no mo titi anyina mehwe omu school meboa wo mo meye fie ye hwebusua fie di atete apansam monta machi na Israel konwa no me metena so o man nwene se abrante Abimelech no ni tiri madwen te sai na brabo te sai na koma te sai so ofata se obedi ne papa de ofata se obeye kanifo o Israel mu edise urade asem ka se onipa hwedi tue ne wa na mi asefo urade de ya na me hwa komam adofonom etoda ya momiem se urade o bisa urade se enti anamo na wu tuo no enti urade preso wasan yase ama wana emfa kwati kwankwaji ade a enya wodia enuru so a tenase na ekokokoko a ebeduro so wan na wayo hena wawu a mepacha wodi akonwa na kwa asema doda wan na adwum position yede ama na wowu ye no okwa asema do kode koye ensase bebiriba ya beto no Ghana ene wiase no hwa na ewu na wata ode kwata proto ekoda de baabi a ye bo wa mana kura de wo hye ye kura no edi bese som yesi bi ya kura no a itimi dwiri hotugu ne ya ton na obi asifie si so ye beyi na nkasa ni nyina ne akoto na okura wo kasa ekura propro ne ye dwini nyina na wu asase a eyesie ya bepache wo hiri bi atom ye de aye market ya na se ya watom asika ni bi amana si ne vie asase no kura ye do akohye mu kura no baabi a ya ton e de mu abusuafo ya akohye no kura nya wo dia yes bi da so enfie bi da so eduru ese kinkiri ye beyi wo firi ho e de amufoforo abehye ho ye beyi wo firi ho aya adefoforo ho adofonom momye mesika ni bere ma ya brabom ewiase asetena yete ye prikwo ye pri ebeja bibia ho enti ade anya wo dia emfa kwa mone se nkoje ebinuma kunkum nipa bi kwa ebinuma twitwa ntoto bi pa bi so kwa na oyesa hunu se dia wode ye wo bi agi na nemu nyam bi agi ne position agi ne nshira bi dia du no so awa ama na ama ye no wo unya emu anigye se wa ama wo yonko antwa anko a wo ntwa nduro se wa ama yonko antwa anko a wo ntwa nduro da dia wodi ka no manenko owie na dwuma wo ebeduru wo so ade na pese wo side wodi ka no why ade na ebinu pese ye sign wo mo medika ho enuru so wo pese wo hwiri dika akoye dai enuru so nti na wo akiri dia du no so no dikai eti ma de odika na enko na owie ne dia won so wa beto aso enso ne aye mirikatu abrabo no ebinum ede wo mu die edimirika sa wo hwe ase wo mu a obedai en wa sore Judges chapter 9 verse number 4b was na Abimelech ebo enipa ehuhufuo bi pa ya omuye enimharefuo bi
Emma wo mu di n'akyi verse 5 na oba n'agya fie ewo Efra ebe kunkum ni nuanom nyinaa Yerubba'al mabema aduoson no obo baako so nanso eka Yerubba'al bema kuma Jotam efrise wode no ho esie hallelujah ebra ne maame abusuafo ta na chi no so yeta wachi ti opeso ye bia ye ba no ampa ye woka ni nyansa wom obedu papa de na be ye Israel mampani a ye nyina ye benya asodwe o maame ne matutuntuma oba pani ne matutuntuma ana hema ne matututai na mtututata na mebom chidom na bade me se tenete na me genchia Abimelech ma menio na o na no wofanso atem na me soso me na me so me ma command o na ne nua bi aka wo se ne Abimelech obe di akonwa no a ya me minister of road enwanwan we se me na me hwe nuane so we se me na me yese obe di akonwa no a obe di tumi no a position we chama obusuafo nyina o ma nwene daachi Oma nwene daachi etu mu twa sika pesika edema Abimelech ede bopa esese nipa huhuufo bi a awurade honhom ni wo mumu ana omu di Abimelech echi Bible say omo fa akode ka ho ekọ ni papa busuam emmarima 70 Abimelech ene wo mo bo mo pa no okukunkum wo mu nyina ochi wo mu nyina twitwa wo no muti ewo bo baako so onu ankasa no mogya okum wo mu nyina ene sa na ekoso emfa wo se wo ye ni nua enso beku na fa na japade emfa wo se wo ye ni nua enso beku no na wabedi ade adofonom ewiase ye de koi so fa kwan bone so enya ade a enya wode a wode unsa guti daache ubenu ho daache ubenu ho daache First of all, come Abimelech abopa amwakode papa busuam wunuanom ne wote asundwie so omudidi ma obidi ebra mo papa te ase na se wo papa te ase nyina no one wo ka one wo sere eye bibia ma ye na wie enti adedie enti de wo beye ni adedie enti na Abimelech etimi adi ni nipa bi achi adwembone ane adufuru pe ane anibere enti na wabɔ wura ne papa abusuam ɔno ankasa ne nua ɔno ankasa ne mogya na ɔde sekan ato mu mirim akum wo mu nyinaa sɛ be ya obenya konwa atena so ya noa ne sen na amene enoa ne sen na amene sabrabo we ekoso sa suba we ekoso wo kristoso mu ekoso wo nipa bibrabra bom ekoso wo Ghana ekoso wo mpetemu a wo ekoso wo abrochimem baabi a wote mempere nyemu da mempere mane mfa da makase medie ne de eno ane medi memfa fie ne mo da wasina wokum wo munyina nipa dioson wotwitwa wo munyina ati emane koka nipa baako na de ma nipa baako no wanya na nkunu se abrante ne hu ne ntem dwane na ye fra ne Jotam abrante ne huru ye no otumirika dwane se ade na menua empena ba ye ne wonte bone na wotimi fa sa adwen wei na wotimi bedi wankasa wo nuanom awu edi petrimu sum ewiase ajapade enti hwekwan a obedi na busua afso ewiase niema enti adofonom hwekwan a obedi na busua afaso o hweme the same thing na ekoso wo busuam ya pam obi afiri busuam ya pam obi afiri mem
Ya pam obi afiri ya kan say na jafie ya pam obi afiri ni na fie adaya wo de onka ho bi adaya wonka ho bi ubefra mu kwa ejapade binti ermunyam binti enkoso binti Kristo asafo mu empeja binti se urade se obesi wo hina wo ye de obesi wo hine na de urade mfa ma no oso obefa eno mi di wachi yes yenti asiasa Abimelech ena nkwambone so akonwa nya ne de asese wo die no hwe kwan a ofa so abedi akonwa no ono ankasa no mogya okumo mu nyina ene wiase ehudi agoko be poison adenti na wona asese obe ye leader why say wona wo be leader why say wona asese wo ware adenti na asese wona wunya sa adwuma we why na enunti hu bia banemu na wanya ni achitafo bi na wanya nipa bi na mabɔ nchi oh kunu firi ho obetwintwa wanem ojejew wona ye osi akwai oyi ni firi ho eno ano no oyi ni firi ho eno ano no adwuma no on se wo ye brebre na se de wusi ukura ho se de wusi tie on se apprentice no senior apprentice no o hawa dwene etiare na ne won fa se binto so o mokoro no mfa nhye no onwia de mfa nhye no pretty mebɔ mpa ya ma bewia mebɔ mpa ya ma onwia de mfa nhye ne ye mpam no ye pam no a wo na aba be take in charge sika na ye de ma na eso e ba be di ho eti wi ade fa hye no fa asɛm to no so ene abrabɔ no aya pere dodo na nkwabɔne so ene pere omunya dodo na nso me ka kire wo sɛ ahyase ndia ubenya mu ani gye bibiri ubenya mu hoto na nso wawie ye awieye ansa na bɛka wo sɛ gu bo no enom ye bɛba wo so ene ne me bɛtoto no ubenu Abimelech anwene daache said ye woya no ebetima kofa nsunsuanso bɔne aba na brabɔ so de woya no wanwene daache senti menua no ma meku wonom yi eti daache de na betome menua no ma me se wonom yi eti daache de na betome the Bible say ofa seke kum ne nua no mu nyina akonya wo betena so se wo hene nti obitimi kwadwane secret society na yaka kire ne se opese wonya tumi no eboro so yia fa nipa bi abese kan say fa wodo ba bibira na se fa nipa bibira na yanya yi no ode wono ankasa no mugya ne yera wodo no ne ba wodo no ne yonko mu brebo na damfo no ode ne koso fa na nya sacrifice yes osefa na nya sacrifice na udo nipa no a ti nipa no wode ne beko udo nipa no yi a ti wode ne beko yeti racho Judges chapter 9 verse number 5 ose oba na jafie ofra ebe kunkum ni nuanom Gideon mama medioso no obako ewo bo baako so nanso eka Gideon baba makuma Yotam if you say wode no ho ekosie yi verse 6 na sikemfo no nyina ene abankese mufuo no nyina behyiae na okosi Abimelech hene enkaye bo dupon a ewo sikim no ase ebra Abimelech ekunkum ni nuanom nyina wie ye no ni huhu ato man so eti siki merima efrim panimfo so ebesi ketwa so omo nyina geni tompreko pese wahene ni o ana babia omo bodwa aye deba area grounds ho omo de Abimelech ekudi ade se ohene ewo Israel
obi a watimi atwese kai ekum ne busuafo ekum ono ankasa ne mogya wakum ne honam obi a watimi adi awusei ma anwena nkwakiri na ne fie kura na ode aye wo mo na bontensuni ti asemni yo Mr. Du Samuel obi a wo beye okanifo ewo mumu ne fiefo kura watimi akum wo ne fiefo watimi akum wo wa humobo na mo a moye timamufo e na wo fon no a ode ho bechew ne fiefo watimi de seka twamuti afifire so na timamufo mo e na ode mo bechew enunti na se utua na mo bi you have to be careful obi ba won chen se betana chi no one preposition bi betana chi no ntua na mo bi adika za se di bakoro no anamo na wo tuo no eye kwampa so anase kwambone. Is it a good way or a bad way? Utana chi mane konya wi a ensa yo wa so no de beba. Yes, eti duru ba bi a Ghana ase yani an ye pe ne ye wi a e hye yo yani an ye pe ena ye wi a e hye ye yani an ye pe ana mane hu ye namu yo obu onu mu a woye chese wonim bibia nanso sika wo wonti ena ye twusu sika over nimdie ne nyansa. Yes, some of us Ghana mema ye twusu sika over nimdie ne nyansa. Said you won nimdie ne nyansa ye di dwumadi bi ebema no anase ye de be hye ne sama na ye na sikani e de ne sika aboa no ye mpere sa ye ma sikani ne metena so ono so nim bibia onim hwe ni sika no pe no wo nimdie de yade onibi nyansa de program ne ma onibi but sikati ne de ade na hye nsa ene wura kristosumu ewura kristosumu tumi se nipa we woni hu konkoro ba kokora wo ye hunamu ni a eni kwase ye de dwumadi be hye nsa nanso ni sikanti wakosuku nti wadi nipa bi achenti ene yemfama no enya hwe yemfama no ni sika no de eye sika no de eno na beboa enso na nimdia owo kristo mu konkoro kura wadi bi no tutu suma sisi kabi ani ade na yoyoyo woni beba ho so no na udim bese mfa kwambone so emprinya ade a enya wodia na obi a ofa kwambone so eprinya ade enya ne dia bia na wie ye basa me do for radical price me da say no gift jonam kwambone so wodi nipa bi ebo pa esiesie bone worom mpa so etu ho na mon o mawie no ya na ye basa eti adoforom ena na dwi be pa mo chew eye futusem ene ne da ho nsem an de ma kristo ma ene adoforom yensua bibi mfiri ensem a meka mu we eye true story eye life story ejama wo om ye 71 omo papa wu ye pedi obedi ade a ba kwa wo ye mpena ba enka wo kura nka wonka ho no di papa wu ya ejapade nti watimi akobo ne maame amane ama ne maame abo ne omabusuafo amane anu makobo pa ebrante bi omu no wi ebrante bi omu ya sansafo omu hu nipa mobo bone ahye omu tirimo ma amomadi ebimalakachi ama ono ankasa na busuafo okokum omu nyina serebe ya obaba ye ohene ewo Israel yabeto aba na musirim yabeto aba na musirim abato no no enipa bi ebo adwempo bi etu ya na mo percent komu kwashi kurubi omu kwashi kurubi obi adwena wo fa no no omu kutwe jato kurunim adaya kuro no mo fo no ewo party bi ena ono no so party e na wo no edom na ewo ho no enya de so omoto aba na obenya eti party bifo no se kuro mu nyina afo mu fo to ma party bifo eti sa afo no se omoto se kinkire ya ono no obewe onya position no eti sa na tie dia
wɔhyɛ da akɔ sɛte fire okotwa gyato kuronim etu otwa gyato kuronim sɛ kinkire dia a wɔn nyinaa bedwane akɔ wiram etu wɔn dwane kɔ wiram sɛ kemu a wɔn ntɛmɛ mɛto aba no enti brono na wɔwɔ so no wɔn to aba no a wɔn bobɔ a ɔno no deɛ no bɛkɔ nkae wɔn bibini adwene enti bra wɔdwene saa adwene na wɔdidi nkɔmɔ pɛ ɛna nipa no wɔne ne di nkɔmɔ no kɔtɛɛtoɔ na ne ba no so no ɛna sogyafoɔ ɛkɔ kurom no kɔbɔ ɔban hwɛ bibini adwene okutwa gyato obi kurom wɔhye kuro na esire mo so no ɛyɛ mpatadan ne bamboo dan etu twa gyato baako mu ano asɛ ɛhyɛ kɔsaa position ti o okutwa gyato ne manfom ne nuanom sɛ so ɔkɔhye wɔ mase na obedi akonwa no a mepacho bebredi na obenya enti wu a odi akonwa no bɛkɔ wodi bɔkoro no nye sika pempempempempem ubewu sika no yɛde bi kura sie wu a ɛbɛpro wadaka mmerem ɛbɛpro wadaka mmerem fridge bi ansi asamado ana ada kɔtɔ moto anom enti mom yenya pesami nkumnya ne bɔne nketenkete madwene bɔne afo bi wo mame nse no na ade no meka me nsa mame nse no mame ngu nanim ase na me mehya hɔ emfa bibia mmereye ebi malek hwana monto bɔne a wotu ebi malek hwana monto bɔne a wotu kokum ni nuanom nyina sɛ de bɛyɛ ɔba bɛyɛ Israel so hene anuafoɔ 70 enka ne wo ntena se ne yehunu de odi ade ne nka yaka mo amaka nyina ne yemfa ho mo nta akyiri enka nya nuani yapontew wo bedi eso kai ana bedi hene ana bedi no kai yeso de empa abota wachi enka nya nuani obu okura na yayi no kura no na ono so wo akyiri na owewe ho na owewe ho na okeka nsem ana akwa we kura no ana odiserve ana ho ahwan ana eno saa na ebinom so eta akyiri mo ye adofo nom enye saa na Awurade frɛse mebo ye bra ya bɛyɛ kristofo ne wa Awurade mu no momie hwie ho yie so bi wo kristom na sta dwene we wo ne tima mesrew ɛna na dwi me ne odi nkomo sesa se wo tie me na ni kristom na sesa dwene we bi so wo tirimo agyae na awie na nwi o papa wo benu ho so koye saa be that time na aye too late na that time aye too late momia fa Awurade asɛm sesa ya adwene abrabɔ baabi a de Awurade de watena wode matena no yɛmpene so sɛ woyɛ wadwuma yi a Awurade na nim tumi so bepagyaw woyɛ wadwuma yi a Awurade ne tumi so bepagyaw ɛnyɛ position na nko ana wo prenya no ɛna bɛmu anya ɛnya baabi agina in life no yeti odacho Judges atemufo ngoma etinkono ne nchichemu a eye 6 verse 6 osena sikimfo no enyina tio sikimfo nyina ene abankesie mofo nyina freedom Radisha abankesie mofo ehefo the cabinet abankesie mofo ni nyina meaning the cabinet womo kabie wom womo atrankonwa no a womo di position ma nipa no high rank fo no wasi sikim omamu ni nyina ne atrankonwa abankesie mofo ni nyina womo nyina be hia na wokokosi Abimelek hene ewo enkaye bodo pon a ewo sikim no ase the background so omuko budwa atumpa him ketenie adoanie gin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 g na Abimelek atutu kana se entoma abone chawchemu odefo bo na na ebo mumakwem na womo toto tia bofre pepa pow atuduro pow pepa pow na niema gugu odef na Abimelek kom yensi ne hene enso afa kontuna se abedi ade
Ye bone mrane no oba no okwa eti se ne ya position ahudwe ne o no da ka mu no ofa no owura no de room no abepake wo tisika no a o yiska free ni briefcase kwabra ni ne kura briefcase ti o kwabra ni kura briefcase dollar sefa cedi sefa o yiska ni se ya no wate white paper na free na wo de abono bem so therefore na aba no na na kasa Abimelech twam a ne pa ne menane wotiska na no ato apete sika de nipa bedru akiri sika de nipa bedru akiri afi bere na so Abimelech akotutua sika ma ye kan say abamu mpanifo no sa atrankonwafo no cabinet no wotutua sika ma wo mo ena mu nyina ya adwen ko no Abimelech ana esafata se de akonwa bosumani tuase bokum ni fiefo moni tuase Abimelech kum ni fiefo na why na obedi ade a oye wudini a de ne tra konwa so. That's the first question to ask. Obi a oye wudini sabi wankokum na tamfo sebi atimam omanfo bi ene na eko ana wakodi akon ana no nti no ye de ahenche na ma na se oni eni ni wedie ni busua ni moja ni fie abusua wo firimu ni fie ana no na kokum wo mo na sabi awrade asem no fache bepache wo ye wo hoi bepache wo akoko a wono ankasa che ne bawe oya akoko batan papa akoko a wono ankasa che ne bawe ana kraman ana wokra ono ankasa awo ne ba ne be wiase no wache ne ba nawe oya aboa papa aye sase asoso no so nanso esan se oman no emu mpanimfo no age bribe na oman nwene da chinti na oman ka no kore iwo nipa bebire ono omo nka no kore onima mamre ni mamane but onimra ni mahede but onka no kore dia no agisika no akata no kore so kampanifo no ka se depi Abimelech ade a wo ye no wa ye chiwade adenti na upa kunwa no kora woni wonu anom ntrase nka na ye ne ye wo ha se ye ntrase ne ehunu de akonya no se fata no awurade kora ne se hene se wakum wo busuafo enti wakum wo mu yen ede na pese wo ye de maye da wo moja kora no ase wo mu na ye o ma nwena nkosa awurade asem se afi wo mu de Abimelech ekodi akonwa se ohene. Judges 9:7 na okoka kire Yotam wose ebre omudi ne si hene no okoka kire Yotam no Yotam esi mu kogina Garisim bepo etifi na oma ne so etia mu eka kire Sikiman ne nyina se Sikimfo muntie me na Onyankopon so entie mu dabi enua ekọ se okwa akosra obi ngo esene so hene na oka kire enwudua se die nso hene na enwudua ka kire wonom se menya mesrade a wode hye Onyankopon ne nipa no monyam no ho na menkokyiri enua so ana na enua no ka kire brodoma se wode brabedi me so hene na brodoma no eka kire ne se menya me de ene ma papa ho na menkokyiri enua so ana na enua no ka kire bobe ese wode brane bedi yanso hene na bobe enso kan wo eka kire wonom se menya mensa a eje enyame ne nipa enene ho na menkokyiri nua so ana. Verse 14 ena nua ne nyina eka kire enkasa se wode brabedi yanso hene na enkasa ne ka kire nua no se sanukuremu ena mo sra mengo ese me so hene dia ene momra emehye me nwunu ase na se entesa dia ojamfiri enkasa yenu emehye mu ene mo Lebanon twiri duo no. Hallelujah. Ebra Yotam eti se omode Abimelech edi ne papa de ewo eye Sikim pe ana okofro bepo tintin bi
eto ofro bepo no ena otiemu na obu omo be kasakwa obu be ene kasakwa kire omo se nipa no a mo mpe no kurenti magya no kure ho na makofa ne se omedi mo so hene no wote se kase nkase na nkase no wase momra mehye ni nwunase na kase ensu oto a obetima kwahye ye adofonom enua hodo bebiri ne sisi wo koko dua se ho a ensu oto timi ekugina ase kakra na kase a yeduadua na yede flowers ni ade the when kase ye a nua bi ankase wo ho enti Jotam ebuso omo se enti kase ya mo mana bedi mo so hini ensuo ta mo betimi akohye ni nwunase ewe ba mo betimi akohye ni nwunase I don't think so. Enso nkase ne se me kase mo mehye me nwunase na mo se mo ma mehye de a ojamfiri kase no mu emehye mo na Jotam twi oman na dwene se nipa no a obedi mo so hene no awudi sem ewone mu monka hunu se ne fie wakum na busuafo wani adona wase na busua ena mo mafa wudini se omra medi mo so mo hunu se mo amfa ne mra anya adwuma se mo anti na no ensem na ma anya seti ama na ensem a se de wodi ye na busua no wodi bibaye mo adofonom momie nisi kachi emfa position a enye obidia enkoma no enisi kachi entua no mobie ni kwase wutu emfa kwambone so emprinya ade anya wodia na dachi wanu ho emfa kwambone so enkutua no monkota wo bi achi jawu benya ene adienti enkoma wo bi yodium ema dachi wonso ohaw kese ama woso Abimelech woni wonua no na tie asundwiem omo papa wu ye pedi obedi na de a ye mu kampunwie adeduanan mpomai na Abimelech afa kira ko na busuafo ne maame ho akobo mama ne se mumu gya ne me nsono to amode so eti wofa eti mo hwa ama ye kana say position akodi ye kana say me nuanom enchen mompre na mediade na mediade a ofa mema baabi agina oba no mema no baabi ahye ene sa na ekoso oboa me na me benya position we ya me ye osei oboa me na menya ade we ya me ye we ama oboa me na me yesi ya me yesi ama as one kasa nim se nipa no a opese wonya da position no on deserve enya ne dia enuru ne so enti Jotam ebu oman ne be no se nipa no a mudi na si hene no munnim biribi die ko nyina mani tua makama no atum na enkase no one ne wo hene no na se ma mehye ni su hyase a o se oja ene be hyemo it wode nani bre ebeba mo so obese mu nyina so nanso o manfa Jotam asem anye biribi na yenhwe asem a Jotam ekaye Judges chapter 9 verse number 16 osena afei se mudi no nokre ene peyemu se mode Abimelech esi hini na se mone Yeruba ene ne fie ade ne yie na se ne nsa anu adwuma ho ade ena mode aye weidia se meja ena mode aye no seye ya mona ode ne nkwa eto ne nsem o se meja kumamo verse 17 was meja ekumamo ede ne nkwa eto ne nsem na ojemu efri Midian fo nsem verse 18
na modie masɔre etia magya fie ene ekuma ene ɔse masɔre magya fie ene ekum ne ma emerema aduoson obo baako so ena mode na fe na aba Abimelech Sikim so hene samunua enu ninti asabra yawreho Yotam eto aso se me papa ede ne nkwa eto ne nsam ebra me papa Gideon owo ayuprobia ekoma ba asase so Israelfo hunamane ewor matamfo nsam eda Awurade yi ne ho adi kire no Awurade bofo be yi ne ho adi kire no osi asundwe nka osi asundwe bai Israel hwamane a yehunu ye bibia nkoso yatamfo me ani nye osi ho hoden kwaje no osi mede makọ osi wona Awurade atwusu osi se Awurade atwusu me a ne je na ewoi osi Awurade asoma me se bofo se me be we wona Awurade ayo osi se Awurade na asoma wo dia se me na me nkọ dia ene twɛn me na me meye ensisi aforbo emfama wo na Bible say Gideon ekochi wudwan bete ebebo afode ede ma obofo no oje aduane na esiesie yape ana obofo no fa jaframanum ana puha okosoro Gideon bisa Awurade wansa nkyere ne bebre osebede ngoma ehye ho ngoma no somfo aseyemfo na waye na Awurade aye wasementi ase ede ngoma ase wo ma aseyemfo ma soro no ngo na Awurade aye Awurade di Gideon achi obubu sei abosonsum nyina Awurade fa na so yebi ma Israel ena Yotam everfe omanfo se me papa ede ne nkwa eto ne nsam ehwehwe asundwie ene woje ede ma mo de mudi tua de kani na fe na aba empena bi ba yanka onka busua no hompo ene papa wuya abranti etimi afakuntuna sia bekum Gideon manyina owie ya matimi asa fa no edina bedi ade na kyese omanfo nti de mudi tua me papa fie ekanie ti oyema mo bebrebe nyina achi we ne na ase we na mudi tua me papa magya fie ekani muni ye nini yie Sikimfo muni ye nini yie ma ya dia ma me papa kra wora ho ewo baby owo bia ma nye Awurade emu apede mabutanchia Awurade asem se ebra Yotam eka sansem wei ede kire omanfo no yenhwe kasa eto aso verse number 19 was enie se nokure ene teneni eya mo eni enye Abimelech ho na ono nso nani enye mo ho ase ente saade a oja emfiri Abimelech mu emehye Sikimfo ene abankese mufuo ni nyina na oja nso emfiri Sikimfo ene abankese mufuo emehye Abimelech na Yotam etwe ne ho dwane ko Bea ekotena ho onua Abimelech hu suro enti na Abimelech edi Israel so emfie miensa ena Onyankopon soma hohomoni bi eba Abimelech ene Sikimfo entem na Sikimfo no hyase etwitwa Abimelech nkontompo hallelujah abrantie Yotam edi anibre eka no mensem edeto oman so Abimelech Yotam ono nkwa na ni nuanum waka etu oni anibre eka no mensem eto eye Abimelech ene Sikimfo so ene empanimfo a omo ede Abimelech edi ade a eni kwan se egomo yenisa adofonom ade e obi dia no
so also befa kwati kwan so akogye firi ne nsɛm a kasa bia obɛka bia no ɛbɛyɛ adwuma awurade tumi bɛsom ayɛ bibia atia wo enumi bi ebedi akyire eti moma yɛmfa kwambɔne so nkɔpere nya ade a ɛnyɛ yɛ dea adachi yɛ no yɛ ho wɔse deɛ mu yɛ ɛyɛ nokura mu pefe na tene wɔ awurade no mu dea ɛne mo de Abimelek ɛntene na asomdwem na sɛ deɛ mo yɛ no ɛnyɛ kwantene ne so na mafa ana mafa kuntena se esuma se adebɔne a mo mayɛ na sɛ ɛnyɛ tene ne wɔ awurade no mu dea ogya emfiri Abimelek mu ɛmɛhye mo mpanimfo a mo wɔ ahemfie hɔ ɛne timamufoɔ ɛmɛhye mo nyinaa anase ogya emfiri mo timamufoɔ ne ahemfo yi ɛmɛhye Abimelek ɔne n'abusuafoɔ awurade asɛm sɛ ɛbra ɛyɛ Yotam ɛka asasem wie no odwane ne nua Abimelek nti odwane na Bible sɛ honhommɔne firi awurade nkyɛn esan sɛ Abimelek ɔne ne manfoɔ ɛne wɔn a atenankonnwa no omanka nokore omanfa nokora nya adwuma nti omubu ntankyia nti na omudi sikachi ɛde ade a ɛnyɛ nokora kwan so ɛyɛ adwuma nti honhommɔne firi onyankopɔn nkyɛn ɛba Abimelek ɛne Sekimfoɔ ntɛm asɛm kɛse ɛba afrankense so adɔfonom ewiase we na yɛte mu no mepakyɛw yɛne ahohom bibire ɛnɛte ahohom di asɛm ɔtɛntene ne nyankopɔn no odi asɛm esan sɛ asɛm no amfa no kura so nti Bible sɛ onyankopɔn nkyɛn no honhommɔne firi hɔ deɛ bɛbɛha asɔ no yes ebi firi hɔ ɛba ɔmanfoɔ no ntɛm Sikim kuro no afei deɛ honhommɔne abɛtake in charge honhommɔne abɛfa kuro no nyinaa na honhommɔne dwumadi ɔmo die ne sɛ ɔmo hyɛ aseɛ ɛde nkontompo honhom ewurawura mpanimfoɔ nim atrankonyafoɔ no benkumhene sɔre a no otwa trɔ difahene sɔre a no otwa trɔ minister sɔre a no otwa trɔ MP sɔre a no otwa trɔ assemblyman no otwa trɔ omo hyɛ aseɛ twitwa nkontompo ɛkyerɛ Abimelek efisɛ na ɛyɛ awurade ɛna ahyɛ saa no kura o manfa nya adwuma nti enti ɛbra omo hyɛ aseɛ de ntorɔ ebu ɔman no ɛhyɛ aseɛ ma amomu no yɛ den ɛde ma Abimelek na wɔn mpanimfo a omo bu okidɔm ɛmfa no kura no nɛte a ɛbɛdɛ na wo manfoɔ omo so anya ne pa afiri mu enei sa na ekoso sa ofa kwambɔne so bedi akonwa a enya wode a empanifu atwa ho hia nyina no omo hya ase se omo no kɔ no different level omo ma wuhunu amamuo no so da asofodie no omo ma wuhunu so da adwuma mu position na wanya no isan sɛ wamfa kwampa so enya nti omo ma wuhunu so da wo ma wo no omo yi adwuma no afei ɛka good nneɛma basa na mekoso oni be wan so na adwuma na collapse kwambɔne a wo fa so gi obi kunu firi ne nsɛm kwambɔne a wo fa so gi obi yiri firi ne nsɛm no hunu sɛ unya mu anigye da wasena ho mɔne firi onyankopɔn kyɛn bɛh ha ɛyɛ Sekimfoɔ ɛne Abimelek ɔmbe wura wɔn mo ntɛm ho mɔne ebe wura wɔn mo ntɛm honhommɔne ebewura wɔn ntɛm enti Sekimfoɔ no hyɛ ase sɛ ɔmo twitwa nkontompo ɛde akyerɛ wɔhene no afei no wɔhene ne hu left and right ɔkɔko a ɛnkɔso ne bibia wɔyɛ bia no afei na ɛnkɔso ne bibia wɔyɛ bia na ɛnkɔso eti ɔmanfoɔ no hyɛ ase sɛ ɔmo ka no me nsɛm de ato nana so obewuwa wo biem ni eka no me nsɛm kyerɛ no na ɔmo ka sei we no ɔdome we ya no yɛ sei afei na ne ho abatae
obi ampena asembiem fese kwan wo fa so obi di akonwa no amfa ne kwan se wanhwe ho yie na se obi eka no mi nsem beto so ade nipa koro no nyeye wo de to no so na mepacho nipa re kakasa bia be ya adwumatia ade yi obi dia wo fa kwambone so kokoje na se nipa no ye ho kora e be ya adwuma atia na obi entimi nsasa yare no obi entimi nyisa no me ne emfiri wo so agye so ko hwe nipa koro ekopa ne chew na de eye ne dia no wo de na de ma no the topic can say emfa kwambone so empre enya de enya wodia Abimelech akonwa enya ne dia obefratena so wo kum ni nua no nyina anu abedi akonwa onua ba ko ofiri mu firi ye ekugina babi kan no mensem ereto won so anu mi na ye adwuma enti wei eyasua de se wanhwe yie na ade anya wo dia okokogye a so obi de ya okakasa bi to wabrabo so a uhu ano da verse number 53 ma jumpe Abimelech enhunu hu ano abrabo ne so hard for him amamo ne so hard oyoni kese beto abusuanim eba kronim afi obi aye bibia enye yi enu ti na madodo na Ghana haye bre obo ma won deserve se the position bi ma no yanso ne sikanti na abaya baso nti ne biribi wo babi nti ne ade ama no na oye niam ense ya mom ye nwene daache who deserve to be a leader ye muse urade ho biribi biem ede nipa bebre hwe honama ne ade yene nananti ache yemfama no wedie wonim kasa na no ate yemfama no wedie wako school yemfama no but bia no need the spirit of God nenso ni ahwe honam ani de ye de ama no ebe wi ase no na be yefidie ebe wi ase no na ye kase ni pe ya beji position eti adwuma ni ego no nti munhui Abimelech ono ankasa kum naja abusuafo akonya wo patena so nti Yotam edome was me papa ede ne kra to ne nsem me papa de ne kra eto ne nsem ekonkoden de maamo de mudi tua me papa enie ekani obi a prefer hodie de amamo de mudi da na sene sikimfo mo ne me papa Gideon eni ne ye nipa ya mafa ne so mede mo hene no okum na busuafo nipa duoso okum mo nyina mepe ana maka etise saade a maye se ye nokore na etene wa awurade ne mu dia awurade nyame ne mo ntem dansini awurade nyame ne mo ntem temuafo na omu me ne mo ntem waten Bible say Yotam kasa kasa ne wiepe ene wo twane na efiri ho no ohomoni firi soro ebe ha sikimfo ohomoni firi soro ebe ha sikimfo ene Abimelech afei omo hyase se omo twitwa wo ho nkontompo na abraba a woni obi bo dwumadi awudi se nkontompo bemu a enyina ahini nkontompo wo mu no enyina adwuma nkontompo wo mu enyina relationship nkontompo ayemu ma no enyina efiri se ehomone ena yesa wase onyankopon enche honhomoni bi firi soro eba betena wono ntem ebeye between the people and the king honhomoni ebe share wono ntem etu obi timi kwaji obi kunu boso je oje no boso no afi misunderstanding kwa yes because one va kwampa so obi akwaji position bi aboso oje ye no ni bibia e basa yes because one va kwampa so eti awurade anim no ohomone ba be take place nipa na woji firi ne nsam no
o invoke tiawa ebe ye adwuma enti momye nhwe yie na ade anye dia no yamfa kwati kwankwaje na ahyase ne de obeji wani ahyase ne de obekwaba oho beto but di wanim daache by 10 years time, by 5 years time, by 15 years time ehwo na beguno say ade na wo ye no wanye ni satan no so na sa bre no waji wani ama wure fi de wo ye boni a wudi no wachi wure fi yenti verse number 53 wase Abimelech eko kun ahodo odi nim wo ginani wanya baabi agina ni wure fi boni a wudi ye na wonim se ebonefo se enya da obeto ebo atwa asuo fraw ene mpafe ebesiwo yes enya da obeto bo atwa asuo fraw ene mpafe ebesiwo ye ka mpafe a onfe on se ebo ofa na yo adwe se obeto amane akọ baby tententen a unya pains e wo mfim wo ribs eye wo ya wo me kura fe ne ensi so enti asuo fraw e yesu kese ana wontimi ento bo entwa sa asuo no eye bena benfo buye to yo adwen so obeto sa abo no a wo se wo mfe ene wabasa ene be wo ya na enka wada no a enti ubet fa papa enti ubetimi aye biribi ne ene enye na ya na benya ho nsusanso eye wo kina bi edi wanim ete me evangelist metworo me ye me bibia me ya no with careful me dwene daache ade a me ye ne nei o kina bi ebewie me sei adna ade a me tu ho na moi o kina bi ebewie me sei abraba a me boi o kina bi ebewie me sei sana me pese odofo no menyamfo a me ne wahia obadwe ma me ne wahia Kristo ma dofo ma me ne wahia. I do respect you always. If you say nyene pa nyina and also life wa omobi gina so I do respect you. Me bu papa e wo Kristo mu bisa wo se anamo bi awutu ihye bi a wo hyehye ene bi a wo da na die no bisa wo se at the end anase ochina bi daachi bi ochina kora daachi yes ochina kora daachi enti daachi bi no ipa chew edien na ebe free dia wo ye yi no mu aba edien ebe free mu aba dia ye ne no ye wunu se nchirima esua wo nchirima esua edi se nchirima eduru omoso a omoso dia no mbe Abimelech hwede to no wonim se ne ho oden okokun bia no odi nim yes ni huhu ato mindful so na obi a watimakum ni ono ankasa ni na busuafo ne papa ma wakum wo munyina enye se wo mko na wo mu ye mbete wo dabi edipa 70 no mo nya mere but obopa efa akode ekoto hye wo mo so a na omani na etu nya kwa kum wo munyina yotam ene tibi dwane ye etu wodin huhu edi ade mede enkamasem mede oya me yosi mechi watum ana me ha dama ana mede oya mekum me budua ubetime kum nipa ubetime chi obi ato afiase kwambone a obefa so no ede anya biribi ne de obefa so wo udu obi bekọ aduro so akọkyekyere no udu obi bekọ aduro so obeba ne dam wuhu beto nipa so nanso huru se ewiase omfa nko dan ya odipa wawieye ebeba na wo mo fa kwambane so bosa abere ni nyina no ya da awurade dika guo mani mase at the end na wo ka wanu masem to mom yenhwe ya daji ebere wo mi ye prepone Abimelech yenhwe na wieye basa ya eto no Judges chapter 9 verse number 53 wase Abimelech 52 Abimelech ebeduru aban no ho ebe kontokwa na otwepini aban no epono ano se oduoja eba ba behye one de entokwa kumu a ena na wonam a okontokwa
okay 50 no what mama can free 50 eba yeah what mama can free 50 walk from crab sorry mama free 50 was say ena Abimelech esi mu call Tebes ekwochire Tebes so ensrabai na ofai na abantenten dendenden bi ewo kuro no mu na eho ena mmerema ene mma nyina ene kuro no mufuo nyina edwane ya omokoye na wotomu ewom na oforo kɔ aban no atifi na Abimelech edru aban no ho no se aban no ho bekoin na otwepini aban no ponkese ano se oduja baba behye tio onamokun mu anu oko obema ne hu akugodrufo Abimelech ne ebo ne marane o ene kurubia ne huhu atoso no okudinim no okudinim no okudinim enti okokurubia na yefra ne Tebes kuro no okokon ena ofa kuro no the Bible say na abantintin bi edan kese bi se wa ya abronsai ena enipa no dodo no adwane kotena eye abantintin nim abronsai nim enipa hyemu ma emma ene bema fise na owura no huhu ena usuru ato won so yikum enkrofo edi dodo no a omu betimi no omu dwane ede ko eye abansoro ho anase odan nim yenhwe de esiye verse number 53 na obabi eto ayuyamo ebo Abimelech etirim ede peche ni ti kwankura bipacho tieni yo wahenia wayeso jani apostle yire God bless you ni huhu ato manfo nyina so wakokon awodo akokon okun bie ne wonma Abimelech edin kuguo okun bia sojafo hwanyo akode den echense wakodi aduro okun bia Abimelech bekobia ni odin kunim ewiase obi enkunwa wa obewu ewiase obi enkunwa wa obewu wan na bekine bo obi entimi nyina Abimelech enim hwekura yefra ne Tebes asojafo wom awodifo wom enso otimi konka wom nyina ebra wo ben abantenten no a wode ogya ebetu eye danim ahyimu nipa nyina no awurade asem se oba bi wo danim ana ofa ebo a yede yamaduro on se ya ne yewo ebo a yede yamade oba bi obi pese okokosa o yama kakaduro so yam na bo so mo boba no a yede yam eduro ewo bo so no Abimelech etutu petro anu ogira bronsa na ase atutu petro no ogira no ma command ufa petro twada na wonhia enipa gudanim ebetwa jatom yeba hye wo munyina na na sike kura no watwe anu nyina burumuja Bible say oba bi wo danim na ofabo a yede yamade enye bukese o abukokro wakama wonsahia ede yamade an wotoye Bible so wotoye no tumia edi akire no na eso efrise na Abimelech na wieye aba na Abimelech wieye aba eto oba ne bo na otoye no epeche Abimelech eti eboniti emaneti peche afi Abimelech ebuhweye kokora hemeteche no ehye no entiman sebu Abimelech hemeteche Abimelech entiman sebu no asojafo eka no entiman sebu no afi Abimelech ene dafo mu a owo ne nan hwe ne ngwase edikai obabasie na etimi ato bo keke wo ebo keke abo Abimelech tirim amene bu ahwe obabasie na etimi atambo ato ne sei amene tima bokwa brane tirim amene bu ahwe sedie awurade nam David so eye Goliath no sebi pepepe ena awurade nam obabasie so ede bo ekum Abimelech
Ana eye ni wusam ewo Israel mu eye ni wusam ewo tete abakusum se oba besia ye be kan se oba na ekum eye shame se oba besia na ekum be se emfa kwambone so empri nya ade nya wodia na wo haw ne nnome ama wo so. Abimelech afa kwambone so abedi ade wo kum ono ankasa ni nuanom nyina ana konua nya ne dia ono na abetena so. Na wonim se daache de wo ye no emu nsunsuanso bone ebeba ne so. Otwa edanwashi a obehye eye Tibes obabasia de bo abo Abimelech tirim ama Abimelech boahwe. Wanwe ya ene wakwa aduro so akwachichiri obi amene bubu akudem ene wabedi akonwa wanya position nafa wanya ejapade na di so but wanwe ya enye obi na do bekwa aduro so awurade be man tontom common malaria ena achew ama wonso why paralyzed common malaria o enye obi na de ne nsa beka wo enye obi ene de ne nsa beka maybe I quite remember papa bi na oye kurum bi papa kurum asem na mekan man is so powerful we is so wicked otimi be yi ne ho adi e de kire obi wo makuru abrante bi ne wo fa ase enyem ewoyi afeko wi ase abrante ne se onware ge no ompe no ana obebo ne nana ama ne nana ase wo de kan akoma toyem ana nana no yehu ya so akoyi ne ho adi a kire owura no wo makuru market side ho no so wo na so wo wanye me nana no a wo so wo onware ompe no ompe trouble a me manansa nana no so ye obi a wontimi nante nko ba bia wo den wo ko makuru abrante ne frɛ ababa no so wona waso na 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 baha no so me nana wo dem ko wontimi nko ba bia no so ene wona na baha betem woni nana no wani aye bebe musam bebo nsam ama wo ma wokum wo mo no sunsun asem na mekan wo ma wokum wo mo krumo wo a wonim de na ye hoho obi anim de papa no wotimi ye ono ankasa ne yere kura no ono ankasa ne yere ko ono ankasa no ku ne yere na onimade eku no kase ena eku no ya ye nkwan de asi ho mu hiti nkwan mame enam dem nani ba no so no na ono ankasa kase ehia apatre kase wonsum team ono ane nkwan a so ono ane ye yoso bi na ye ma no kase o ono a wo wenam ehia no no papa da wo krom no obi asuro no enso apatre kase eriku no obi anku wa wabewu Abimelech nim se ne ho den wujina brane bibia ntimi nya no enso awurade ma kwan ema oba besia ne to bo de bo ntrim ema ne buhwe owu ahunchire wo kasa ahia wona wontimi mmiri ntasuo na so ntimi nhume ena kurase ase wana de kwa yara sabia wonsum tim papa na wu am yakosie no etiyentie do atwo wo se na oba bi efa awia ebo a wode yamade etobo ne trim ema epeche ne tikwankora verse 54 ena Abimelech efre na bofra oso na kode ne ntem ka kire ne se hwe won krante ne kumme na wankan wo me ho se oba ne kumme na abofra no ewo no ma ne tore na Israel merema ne hunu se Abimelech ato no worum nyina ko worum tena bia verse 56 na onyankopon tia Abimelech bone a oye na agya fie no so ka se okum ni nuanom aduoso no otua no so ka na Sikim merema eno bone nyina nso onyankopon ma no ebu a worum atifi na Yeruba ba Yotam enome no eba worum eso adoforum
obia ntimi nya bone emfa no ho ni bone ebekum bonefo ti asem ni yi wasina Abimelech eka kire abrante na woso na kode ne se fa wosika bekume fa wosika bekume na wanka no Israel mo se obabese na ekume wo ye de oba na ekum waje no ngwase edikai Abimelech ho de nyina achi obabesia na de ebo enye tu enye sekai ebo na ekum eye Abimelech ebra Abimelech wo ye pe was Israel seeking for empanifo ebo ni chidom ye ni yodum no omu nyina ko mu fie na enome nsemu a Yotam eka ye egu oman ne so no eba omoso na Awurade tua Abimelech bone a oye naja fie no so ka tie Onyankopon tua bone a Abimelech eye naja fie no otua ne so ka eriso obi ka kire o se udi bone a unya so akatua oboa Awurade fa ne bo na onto ne ntem oto a ewudwuma edie emfa mara nhye wonsem so obi fa kwati kwa bia gibibia firi wonsem a jama Awurade atemu kwa bone a wode wafa so no bone a wode aye wo no Awurade betua ne ka ewo brebonim ewo asase so na ansa no wowu enya afi na wo be ha ho akobo ne dua ye no ana se wo de wo be ka firi wakomom bia wo ka Awurade na be ye na dwuma yes Awurade na be ye na dwuma se na abrabo a Abimelech obo okum ni nuanom nyina na Awurade te soro na wo hwe Awurade te soro na wo hwe Awurade te soro na wo hwe o hwe Abimelech din e ma ne ye de obeye Bible say awieye no omo babesia eni kun no ebo keke wo otobo no na obu ahwe wasina Awurade Nyankopon etua Abimelech ka bone a woye ye no Awurade tua ne ka wo life no so wo kunu de bone bia diu enka na hwe Awurade betua ne ka wo nua bi de bone bia diu enka na hwe Awurade betua ne ka adwumam obi di ade bia diu enka na hwe Awurade betua ne ka asore fi wo obi de bone diu enka na hwe ne brebeba na wie beba na wie ye beba ade bia obi di ayawa enya me pa chaw etete wo odwene ho enmunyam bia ya wodia obi chinchim wonsa age etwa nkontompo ato so ama yaje bibia firisem adwuma wo ye de ko ano contract bi obi akodi nkonkonsa akasem bi obi ama machine bi de ye adwuma obi akotwa nkontompo am yaje machine firisem contract bi no na wo ni daso uguso a wo ye obi akokeka nsema kire adwuma wura am yaje contract na firisem medofo nia obi dia ye wo a enya ama wuti ni suo wo bre no Awurade se menka njo zeni bakro no Awurade se wo na obi tua ne ka hwe komboni Abimelech efa so ebedi hene awie no wonya akatua bone adofo no omia hwe yakwaye enei yebetuma fa kotikwa bi so anya biribi ye ne beche ye ho betoye yebesisi datrem yebetu kwai yebekwa buruchire yebeta Ghana ha enipa ekoni eba ni eboy yoyoyo yebenya nipa bia mo madi achi ai yeni nsa ne de obenya nipa mo madi wachi sisia yes yeni nsa ne obenya nipa bia mo mabuchi do but wawie ye ba obi antimi ni wachi wawie ye ba ebeye wonko a bese mem fa kwambone so mpri nya de anya wodia Abimelech fa kwambone so ekopre ahini anya ne dia okumni nuanom okumna busuafo na agyanom abusua wanka abusua wo firi mu na opre enya de a enya ne dia
owu ni ngwasie wo. Owu untimely death. Abimelech nyina nche. Dia wo kwan a wo fa so bedi ade nti wo nyina nche. Oba besia ne ku no. Bible say onyankopo tua ne ka na omanfo no mu bo ni chidom kromafo no. Ehemfo no ana omu ahemfie ho a omontimi anka no kore no. Awurade ma nome eba wo no mo so. Enome eba wo no mo so. Hwe Abimelech awie ye. Hwe Abimelech awie ye. It is a one will be ye biribi, one will be tiana mo, one will be ko biribi mo adia. Be careful. Epacho, I do respect you. Be careful. Enya dia be mo obi aka no mensa mato so. Enya dia be mo obi edi yaw ewo ho. Ade enya wo dia no enkonkoje. Na unya botre transia enya dan a ebeduru so. Obi an ne dwumadie ya mo hene na so bebo ho hene asebara nko. Se urade ense wo hene na se so wankasa besi wo hene besi wo hene amanipa bi edi wachi a asemara nko. Yonipa bi wodum a wo ye da ya enyo na be kanifu obi na be kanifu no aboni chidom na wo emunyam ne bi asawo. Obo no na be kanifu na wo wabo chidom na emunyam ne bi asawo. Enkase me na me yesi so ache ana abeto ye ne de ana me na me deserve enye wo na se wo se eye wo a obi nyamu haw obi nyamu sore obi yare dan so obi eye paralyzed obi abodam obi ayese obi bibre ehuna mane ewo kete so ebi akopi afiase because wa pere akonya ade a enya ne dia etinano na tworo no si etuafo eye First Timothy or Micah chapter 2. Or Micah no. Micah chapter 2 verse number 1. Micah chapter 2 verse number 1. Tie. Micah chapter 2 verse number 1. Was one year wana wodwene amumuyosem ene wana wosiesie bone wonom empaso anopa hamu woyo if you say ewo wonom nsam tumi mu na wonom ene bre emfuo na wache tio awurade asem se wonue wana wodwene bone ewo wonom kete so obi a wosusu bone wona dwenem ne kete so ana mekura no okoda na dwo a na wodwene kwan obefa so obeji bibia firi obi nsem kwan obefa so obeyi obi afiri ho kwan obefa so ade we bepa ye ne dia kwan obefa so be criticism bi amani pa ya pamono kwan obefa so obi ku obi ne mase saa adwen bone ne ba ni patrim e wona kete so awurade se due wose wonue wana wodwene bone wana wodwene amumuyo ensem e wonom na wosiesie bone e wonom paso anopa hamu woyo etu wodwene sa ne mane wi a afi du wotu ho anamon wasiti wana wonum eni bri emfuo wana waje woni bri emfuo na waje ene enkrofo fie na wofa na wosi oberema ene ne fie ene wonipa ene na japade so mpempem wana wonum eni bri emfuo kokofuo ne bere no de do akwahye ho asase ne bere membere ma ne mfa no de do akwahye ho no akoyi bibi wo so okoso omobunguo wo mo atu nduro ewiase japade ya de kwen wose wonue wana woye bone osusu bone wono kete so na ade chia omutue ho anamon odefo hwehwem odefo kunuma membere da ana ho ahwan ibo mo ebo pa koyi ni firi ho kohwe ase de gu no so fasem koto no so korokodo ne fa na bra wase wana wani biri emfuo wana won mani bere ni nyina ya na ya ni biro yes Abimelech na ni bere ya ni bere ni be wura ne mu wonim so obedi ade a obefum wiase japade nyina na ne bere etu okukunkum ni nua no
na wonim se nuna pa na okum wo no daache ono so bekwa asase ase de otwe seka owu seka ya no de otwe nkrante no nkrante wo na komam eti de wode beye wo nuane no okina bi ebi obi so bi beye wo na bia na de nipa no de wode beye wo no wo de beye tantantan eti adoforom ena na dwi mo somfo mo nua wo fa ase mo ba mo nana mo de hye David evangelist enkoma me ne wudi fa kwa dwendwim ebia na 2026 obi di adwene bi aba ebia na 2026 obi di ade bi wura wutirim enya ade papa ekwa kowie bone chai pere dia wo so First Timothy chapter 6 verse number 6 yenka wo First Timothy chapter 6 verse number 6 First Timothy chapter 6 verse number 6 First Timothy chapter 6 verse number 6 tie osia do frupe obale da na pom to say medofo Eradisha na kwa me God bless you ima me so life is Eradisha First Timothy chapter 6 verse number 6 osia do frupe ose na onyamesom pa abujuo ewo mu eyadenya kese onyamesom pa abujuo wo mu eye adenya kese yamfa hwe amawiase na yentumi mfa biribia nso emfiri mu nso enko adoforom tie Awurade asɛm a ɔde ma me no mie no edanwumre menim yese yenyina wo so nyina ye Kristofo mapa ebra ya bedi Kristo achi awofufuro mu yi ɔse ye mommɔden na yempre onyamsom papa ekira kwai onyamsom papa ya abudwo wo mu eyadenya kese se obedi Kristo achi wisi eyo emu obi ntutu ngwasum o emu obi ntutu ngwasum empreda emu esa obaya kwara empreda oso di eyeye empreda emu na yekeka nsem fa wisi aperabo etena Awurade mu Awurade hyirewa eye omfa ma won so a peneso baabi Awurade du atena bia no ma enso wani Mumia Awurade baabi odi adua bia no enso yeni baabi a ye nuria no ma yempre enuru ho baabi a ye nuria no enwene ntra se de Bible kan se mamo nwene entra de sese mo dwene se wo dwene tra e de awudie na eba wo dwene tra e de ahoya na eba wo dwene tra e de ebufu ene pesami nkumnya na eba wose adofuru pe se Abimelech epene na setena so ena otena ase ena one ne nuanum nyina ya anokro ena omubo ntonto ena ye hwede wo se efata owomu ya ono ena ebe ye kanifo a ebeboa enka wangu eningwase wo kasundwe ba o manim Mr. Kwasi, God bless you kasundwe ba o manim isanse o mamufo no o mampe no kore na o mudi sikachi na o mubo pa asoso bone so ntino asundwe abasikim kuronim kuromani ohoho omu bia nya anigye obi anya hoto wose na onyankopon honhomone esane firisuru ba kuronim na ode entoro ena behye kuronim ma abofiri twa nkontompo penimu twa nkontompo akoye buo tisade ne ebinom de semena edane iPhone 17 Pro Max to man nkrofo no elasa ngeto wo basic kuronim nyina abaye enturukuru papa etwa ne yere warefo otwa ne yere nkontompo oba etwa ne kuru nkontompo akwada onene ma na wo forte etwa nkontompo teacher fu etwa nkontompo minister etwa nkontompo judge etwa nkontompo afa kuronim nyina enti kuro no abaye nkontompo kuro afi di omuye bia ne nkoso bi omudwuma di bi omudi bia ne nkoso bi until say Awurade atemu a eye nokora no eba won so. It First Timothy chapter 6 verse 6 wase onyamesom papa abudwo mu eyadenya kese yamfa bibia mawiase na yentumi mfa bibia emfirem nko isanse ye ba ne deja ne beko ne deja nti eni kwase ye mani yani epri bibi e wiase ena jiri for the bonyo
me na kowo ye ode me gya wania ye ode me gya nyame o ye me de me saka no me die me wo wiase die menya Kristo a mani mre bibia wo wiase me na kowo ye me gya kowo ye ode me gya wania oh ode me gya no nyame o ye menya ne die mani mre bibia wo wiase mani mre bibia wo wiase mani mre bibia wo wiase so na agirifo de to dwom me die mani mre bibia wo wiase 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 aka krao na waje wiase woko nom sa de atoso aka krao waje wiase wo kakra waje wiase wo nom sa de to dwom sa aka kra bi na onipa da sani ubeje wiase wo wiase we wiase afefe de ye beda ne agyawo ye beda ne agyawo wiase afefe de ye mfa nko ye beda ne agya nom sa de to dwom wiase afefe de ye mfa nko ye beda ne agyawo eyase dwomwa etufo ewiase afefe de ye mfa nko ebedo meribe evangelist na mintimi ma TikTok biem na mi picture na uroli media so na ne sa na ubia na ibi omo ibi kura dano kura no metamfo kura be post me metamfo dano metamfo be post oh evangelist ojewura oh bono modern media no so jidi ni ya brandy so preach o media so de bia Ghana time not mami hwe ni picture wo de come start eda wo de come TikTok page im ego kohwe bi no bono modern pa me say na de oni wiase ye hu meko sana wonso a wo hwe me ete me ka me nsagu me bo a e pa chaw me dimi nye bibia bia se mo sika eda bank a e wo mo ehwe kire dia mini bi nso a meko kwam be fa so aye ma yi se mo be yo se mo nyo me kira sana me dofo wo life no so otie empepere ekukuru hiase metese woni me na se anyo yonkore me ni nyina one day we shall leave everything behind. That's the reason why in Tia, your life is so dear. We be an Ambrasium. God first. God first. And you bonnet, and you will be bonnet. And you have been so bored, it will be bonnet. And you have been so bored, me fuck when be so SEC will be. I better win him, Sadia, away yanning. As will be the Diwa and your day. In Kubu be. Inquisitions will be in Kuchan to be so. A man in Fausu will be a wadimu, a man in Fausu, and will be in Quahamu, a Samu, a Maniemu, and will be home quachereno. And my own Quatina baby, and for one son for about you sim, and winning ye. No. O San Juminian about TikTok. No more D and no more way. We don't see them again. The TikTok page, and yet you may be. And yet you may be so enti ebinom ye nuanom agirifo binom na mototo manam ho na mudi mu watem social media na mabeta na mugum woni mase na mo cassette ni pa bi ananane ade na benya frim at the end what shall you gain bre media na so be kan dwensa kyeransem manipa hunu ne edinanim de bia na meka platform we TikTok platform a platform kese de mayina. This is the time as I say we evangelists yetimi take this as opportunity kese na ya de ka awurade mu adwensa kyeransem ya manipa hunu de e woni panim ene de betima to nipa ya manipa hunu no korensem ya gina awurade asem so manipa enya tema no odo e ma yonko obi dini nua bone a wajai obi dwini nua ho bone a wajai obi twetwa ni nua nantina wajai
Abimelech hwɛ wie ye. It is 1 Timothy chapter 6 verse number 3. Hey, yesterday. And from an annual me am the touch na hwɛ mo ya some. Verse number 8. Wɔse na sɛ yɛwɔ nnuane ne deɛ yɛde kata yɛn ho a, ɔma ɛno anɔso ɛma yɛn. Na wɔn a wɔpɛ wɔn ho anya no hwe sɔhwɛ ne fidie ne nkwase akɔnɔ a ɛnyɛ ma nipa na ɛtwe wɔn kogu ɔsɛyim ne wɔyerem. Na bɔne nyinaa hini ne sikapa ebinom di akyire ɛyera akwan na wɔde yaw pii ɛwɔ wɔn ho. Mato baaburo nim. Tio wɔse sɛ yɛwɔ nnuane die bedie ene die befra yema noa enoso mai abrabo no ani o eno ani eti adofom we ye futusam ene kristo mo nkyerɛkyerɛ ena na twi mede bae dia wo wo no mane nso ani enke Abimelech wo ye hene ba ano ka ni nua no no mo trase na wo nyina yi nipa baako asundwiem ene no kurem ano wo akade wo honhom ta wo machi nimdie ne nyansa na de ta wo nuachi na obedi ade a sabi ka frache ena munyam ba ebisaawo osokura benya dodo de adi amen we die wo mpe ono apese wo beteki lead na bibia begu na bem enyeye jofa kwan bone so epre enya ade a enya ne dia no enungwase ene tono ebia na nya nungwase nkwa na okunya mpamane ebia na nya abamane nkwa na okuprepre mu ade ebia na nya prango na okunya botacho akwanhie wuo bi. Hello. Botacho nyabotre na menwie masem no wai na wakunya akwanhie bi na wabra bo nyina na akosai momiamfa wenya suane Abimelech okuwa ningwase wo na ne brenson na nso anamo wotu ye amfa kwampa so nti Bible say Yotam enuaba wo boye ne kasa eye no me kasa wo kagu kuro no so no awurade gina so tua Abimelech ka otua ne kabone enti mu awurade abodwo kyare se aye nkwaje na so se wanhwe yi a na wotena bone mu dia akampa betima ba awurade nshaw ta wo je brani adaje eti ene chire emfa kwambane so empre enya adea enya wodi Abimelech die emfa nya fudu yanhwe ya setani abrabom ne firi sabriko se u tia mo di na yimu e pa chuta what do so na onwure sakrawatwi na ma awurade asemu nokuredie ena wonante na dachi ebia na awurade agina so ahumino emoko awurade nsha bebre mede ene die no asi ene edie no mede asi mosomfo David ena otimenkan awurade enhira mo nyina True Faith Church International Kumasi Sokobai Wood Village ena mewo mene okasai mene Kumasi yene yempanifo ne nyina abuya ketem aba eye kwa praso mpanisi no a asofodie no ho dwumadie eno nti ana evangelist nyina ye wo ha ye buchidom e wo ha enti awurade enhira. Amen. Abigail, I say, may the good Lord keep strengthening you. May I say, everyone shout. Ejuma ura, pepacho life no so ana.